na ye Lumba no amesa wo Lumba anopa 11:30 e boy wi 12 ni nso gem enti the way Lumba no South Africa language isojua mana pamie me bobra nso ami hu ano enti mi beye ni nso irimi ono bi ma nso we Awutia mame mu akwaba emra nyansapo ye kasa mfonyini so aha ye kan nsem ahodo a efa ya brabom de ya ahensem amamre ne yamane enti sebre bia hu ense ye ba ne ya bedi nkomo a na ye wo fapem binti a ye di bedi nkomo mame fire nkomodi na sesei kuro bi wo ho saa kuro no ne wiase a wo ba ye ne mu no wuwura kuro ne mu a eyesun ene yedi wuram na wo pie nso a yedi sun agya wo kwan kroyi ne din ade abrabo obra kwantu anipa dasani ba wiase se wo bebo no wo fira wo twa mu to ya pe eyesun ene wo se wo di firase me kire se akwada bia ni ho a yawo no a wansu akwada ye firisi ye wo a wansu no adokotafo ana wo mu ewo hɔ a eje wawo no ebobɔ ma esu no etumi ba eno ema wo mu nya fapem bi sɛ ampa wabrabɔ no a wobɛbɔ ne wiase no wahye ase enti ɛyɛ oyawo ɛyɛ abenidie ɛyɛ mpentenkwa ɛyɛ atete ene ɔhaw ɛna wobɛfam wawie obra ne nyinaa nso no na wo ne wabusua adofo a wobenya na asase so fipamfo watipen wo mu obedo wo ne wo mu etan wo nyina di nkra wie no a wo fira asase so akono no wode sunso agya wo kwan saa brabo yi ana saa kuro yi yenkomu sabi enkoye fedi agoro nti wo ba de wobetumi bia na waye woye ne ba papa mu a aya amawo eba boni mu nso a akwa amawo efrise na nampadu nwom se obra ene wara wobo na kane no ano ya akwada no na ofiri se ye beto ama na dia na nso wonyini yei ohunu sampa nso yedem midin dia so na ba Kofi Mensa Abrampa yenyina brichi kasi abo oman yi sabi eburu sabi nyado obi obetena ne fipemu ana obetena ne ba bia aka bia yese dadi wahaye mekire Owura Charles Kwadwofusu Edia na dodo dinim no wadwumto mu yeda di Lumba oman yi mu ne wiase afa na ba bia kura wonte de dwom ne bia fei ena kuro no wo mu aya no boabo bia ye nkwada nko a emponei oman mu hankwada esu no na hu behia se yenso yansapo ye ne wo mu enu de dwuma afidie iso nso ebesu no ne mprempren de oba asante mantemu anase wo bo manga na mu a adehibusua nkonwafie ahini a brichie kasiese yabo no ohini a wote adwa so a ene wabo nyenyen awrehu ahye ne ma eye nsuta manhene esuta manhene na se oba asantemamu a amane ne amane kyerɛ sɛ ne wofa anase yewura asantehene ne wofa ne nsuta manhene enti asantemamu no sɛ asɛm bisi ana wunya amane wunya asɛm na wope efie ahenie bi ya obedwa atoa no a eye nsuta fie ono nkoa ne wohene pon a obetumi de wadwa atoa akwa akotoa no ama waba be sekyere mu aka na atumi aboa ama pepepe ye afa awusua bia na unnim ohene kura meka na asemi ye de nyansapo de ye ne no ahia mekire okuhira hene asamwa sekyere ya otosumienu gibre na yenkonkohwe ni mfonyini kakra bimra na menkyere wo hene a meka na asem wono ne nei Dadi Lumba oye na deshe hene preko a enei Dadi Lumba ntoma wofra ne tentin mu no ohene ni na konya anase na tena konya te yipa so a wato abese no ye basisi ye okuhira hene asamwa sekyere ya otosumienu
Mame samu akwa babio. Ene se wo mo tuntumu abobi. Efiri se ohwe mafade no a. Brichi kasi abo asantema abo manga na ne wiase afa na babia ne yenso Yesu. Enti se wo ko nsuta mamu a. Kuro ni nyina abonyenyen. Sanse wo mo ahwere adekase. Broni say music icon sana Daddy Lumba no tie. Abusia na abehia. Si yebeba na komodi ahodo a ekoso fa ne wuo no mansa na wo bewuo ne nkasa yebie afei ne dwuma ahodo ode ba abonte ankasa no ebi nsam enene yebefa no ko nu sa nan na yabesebese ho intigebre na yeni nkomo mensa ko wura fefe bi wo mensa benkum so a mepese ntentem yebekọ ne ne no akwakodi nkomo ene woni ebedi nkomo afa Daddy Lumba na bakosem ho ensem ahodo bi a meme no mienu yenim yaten so yempe mu nkyiremu empempi bebre kase Daddy Lumba dwom wante waso a wuntie no wato untensem no eno wa ha so obeboaye sanso no de se ka Lumba nwom a egu ne nsem se bibi no nto obekirikirem e de akire ye gibre ne yeni nkomo onyina kwa aba Yaja. Apombo kodie. Emi adom na nso e. Boko woni no wo fom kakrenti anu wa mamu so. E de amai. Wada ma wudin. Me din pa de kwakutufo. Enna e masante din. Na se makandi. Kwakutufo. Na obe yase e fra ho bi se ahotedin. Na so kopoto ka se maka nickname. Guy name nickname. Wo obi? Me obi pa. E fa Man CJ. Man CJ. Man CJ. Say di na obo a metimi aka say half of Ghana there obi ene me say enam adwuma na meye ni nti no ni pani me pa enfo adwuma ntugya na emum wabo odin de na say hene ne hene agudie na wudi ko na hene nkomo na yebedie oh ne ye ba bedi nkomo fa Charles Kojofosu dodo na nim say fen Daddy Lumba ne ho nkomo ne ye ba bedi na say ye be kan ho abakosem kakra obi a wonnim ne ho nkomo bi anim no nwum to woni ye de kakra Minimum to kakra. De kakra. Unim no nwum bito. De hin na ye wo de pa to ma me. Lumba de nanyum de bebre ye me de. Mintim ga se nanyum we nya me de. Efise Charles Kojofosu nwum bi obebo bia no. Esi asem so. O de ka asem. Enti mintim ga se nanyum we nya da na se we da na se but ono Lumba na pese no obo nanyum no. O yigina wo se nanyum we de eye me de efise enam se no free mobro wa mu a odi pagya aye no nti no sebi da bia no efiso okwa akontum ya na okai ne nchi okay ubetumi ato bia che o metimi na ye wa awre honyum ye wa awre ho mu ide kan be se me bo yemfodo na enchichira do for okay fodo Lumba bo sa nwum we de gina ho ma ne se fada man e fe na Nadu Mensa Lumba se fada no ne amesa abenya nkuta hodi kakra ne man nso hu odo ana papa ne de o mo maame enti ma papa ne mofra ne nyina no benya me va se enije ewo mu ansa na papa no efim ana Lumba de boss anyum ne ma no papa ne kwa Lumba bo nyum be mienu ana amensa ene ma ne stepfather na e fe no na Nadu Mensa no efise ne nyum ba ku boka che se mamie shedne ama na Nadu Mensa wea e ma remfi ni de o ye kure mo shedin ama na Nadu Mensa wea ma remfi ni de o na nyede ya ne nsuo beto enyede ya na wi abeboa osuachi wo sidi o adome sa adoma no Lumba yire fe na kosu asewa ne maame e fe na bradoma ti sa adoma no de be hye wo no na asidi na no obo na nanyum no obo ma ne se fada na yemfo do no ahyase wo se nipa medicha bio intimi nwe ye ti abro wiase japade bebrebe ya yemfa nkoti asamado kwan wate wodi wani abon wo safo hindi ya esuo wonchiribu inti dadie me se momien fodo na Nadu Mensa ofri jama se chechire Genua polipo au pape na nase owatem obi enu akwakwaku adi bempen omre ne so ane de usini na me se na de kro na da samare timi fu ohun se ya
tete abakwasam kire ese komfo no chi be pie meme ya me se no enwanwani anochi dua bode ya na otwa ne dana anochi so akwa akwaje wie aduraba anochi kwa na so ama ye de betionfuo ni eja pese minkumnyan oyonkum bi kire na ya boa no made ye mienu ya agibi o momye fo dokro yem ye ne akoma kro ewiasemo sereji edemawo umra so gide esa eno nti lumba mame enam yankasa bo mamoya kojo miye ne metimi bia ebe kakra bi na mawuko oka we trato oka ahya nwum nim oti ni wo na wo ye wo sen lumba mitini wo mewura ho bebre ana mewura ho asa ama na busua ne adofo Ghana ma nyina me hu so wani asokra tata me da se mewura ho bebre bi se ena na ahyase me ka che se lumba ne nsem bia na ase ne nwum bia wotu bia na okasi asem so ebiso se wode wani bo ho asafo hina on kyerebo ebiso matusela onyiniye na nso wan kyerebo kodofo su de bo onwum so na de mesre ne se de asie no briche na abo enti adofo enya abotre na ebusia panini ne ebusiafo no entoto no ma ye ni ehu da ye de beko lumba na 1 week na se da de be na ye unnim na san onyini wai ebra no wo free eba no san na ade ne tie lumba sinia minim lumba se otojom ani dinde Charles Kojofosu ana se na ho tedinde dadi lumba nene aye kasa onyansapo TV so yi mekire the well lumba na kwan ofa so benya lumba no di lumba no mekire ase ebi amekase na busuani bi kura na se na dofu bi kura ben lumba so wonte ase se edi lumba no de na onya asa ade no na Kojofosu ena wo no din de comfort jamfi adodo na fa ne se amesa na santi di na se na ken din de amesa ana din amaame na me fanse wodi wo school fi se maame no e wo kirekire ni ano e teacher ni e wo Chebi Methodist ana lumba papa nso ye teacher ni ano de no e headmaster mo a ye fe no Mr Fosu oni amesa na wo Charles Kojofosu na lumba ye wo no 29 September ebobo so me to so aduonu nkron ana ye wo da de lumba 29 September ana ye wo da de lumba na ye wo lumba no amesa wo lumba anopa 11:30 ebo awia 12 ne nso jem ada no wo no ada ye wo Charles Kojofosu sajuada no na sajuada no lumba ne krada pa ye benada but enkanetete no ye to badin na se ye de to panyini bia ye de panyini ne krada ne to so enti e mane benya kodwo no enti lumba kora nyina ba bi se ne de me de kwabranda ebi obuni papa ebu na busuafo nti no ne papa nso ye kwadwo ne papa ye kwadwo ye fan Mr ye fan owo ahen Charles Kojofosu ne papa na ne ne bi mu kura tim fan doctor na se pastor ebi se ne papa no nso de no kwadwo kwel leader mu kakra ho no de tete ne ba ne ye de e faaye so no quarista lumba started school Chebi Methodist na Chebi Methodist no papa de no John kwa ana omo kwel leader ne fa ne Solomon ehim wo Chebi Methodist wonom sa man ne train wo enti lumba papa de lumba wura kwa ni mu na ebro omo tonyomo na aso o lead amanfo no o kire ne ba no de wa esie dey e lead kwa no se ye bonyum na ese o man so se ese wo yese enti ni nyina nkoda na e ba asa no abrante no so hu se no obedi o papa na mo so enti odidi o papa na ase lumba papa ye obi a no mpe ne ho asem no mpe kasa no e kan amesa akwa na tambia na ope enegye kakra na ne de ba lumba papa de no e kan no de din onye obi a opie ana wonte se yaka papa ne ho asem na papa ne se me kwa yi anoda ebise papa ne de apo bi to ne ba ntim se kwadwo baby a ya se wa kodu no na se baby etoa atoa kodu no ensan beduru wa ne papa ne ka kire lumba papa ene ka kire lumba say kwadwo it was the lumba what is obi adi na temo ama lumba ba be yi anoda interview creating say obe grandin interview lumba beba omma interview obe ne say wo de bebonyom
na won say asem we na wo kan ye no ene wo yi wa no ene wo de yi wa no eti Lumba papa omo estati abrabo no headmaster wo Chebi Methodist no akodwo wie Chebi Methodist JSS no that time na common entrance and as a middle school entrance exams. Yes, of course. Enti Lumba nya school Adujemfi Agono Jamase onya school no started school no Adujemfi no oko school no Monday and start here ni week pepe no start bonity Saturday ni Sunday wo school mo Adujemfi me ba ye wo no na ne tirinwi no ade ne dɔɔso a ubetumi abo ana ama no na wa amwa kosi SS no boye Lumba no on say teachers for man no be attend be papa eton graphic ebeto graphic and also papa no beto pamphlet book na so obenya books bi abrofo ela wo mani ade enti kodwo no sa like no per life no per sa esu no sa esu na woni mu pa enti odu Adujemfi no obo ni ti Sunday na ne seniors na wo akra wo JSS 1 and answer middle school 1 obo enyom wabe school edi enti no abo oti na de na wo start wo school me afi Lumba duru Saturday entertainment time kra nusu na wo sesa ntontura wo school mu wonom ebia pan sisi so no obroche ne no otonom ana ne seniors ni ka chen se onya abotre ye ho se bibi se ye sha e se Adujemfi school na Presbyterian na Presbyterian na pem medre na pem 3 eti teacher ni bi so school mo efen oso oso no nim owu akosi ewu esi akosi ewu no na one Lumba papa fine akosi ewu so school mo bia na akosi ewu de no edampo crash one of the board Teresa no edampo crash ewo me fan say Nsuta empeso aso and I say district of Abia Nsuta ti oso no mumu na oso no on nim dampo crash no ana on ndi ngon so no dey akwai brilliant ya wadru 3 esa me mane dey esa emudi konanim enti odu 3 na oso ede ne ba adwabe secondary school to de ba adwabe no ana Lumba beto ma me bi school me fa na me sese champion na se mama champion o school mo you say we free Adujemfi abadwaben aba dwaben senior high but no obi anim se bi Lumba started SS and asa medre no ewo Dwaben or starting school Adujemfi Agono Jamase on Lumba starting school yina dia na ne tirinwi ne nti na ma oja Dabi oso na de ne baaye enam ne body boy na obo school mu wonom no ana o yese no memu ato school no so ana o de ne ba Dwaben to ba Dwaben no ana o beto ma me bi efe na me sise champion ana ase ma me champion o school mu wono eho ana o de beto Teresa bebrese anka ya ye ne ho kani enso kra na omo tran as emperor Teresa bebrese no Lumba ba Dwaben no room for na Teresa business ana Lumba genuous na Teresa no nso wo school mu wonom Teresa obi a no e calm wo school mu wonom pekasa enam na ho ofe ne sabi ye wo ne tusie so a na fie yi nti no Teresa nya obi a na opekasa eze na ne papa e contractor ne maame nso sabi we trader odigwa na bebi wo mo nsem ana no Lumba yes no abaya yi de ne ho ofe but edin se obetimi akasa abaya yi ho enti Teresa no nso aye na adwen se no kodwo ba school mu na o sade ne kwen na o sua Adujemfi won ba aye waba ben hu bibi wo school mu na mama champion no afa ne se ne yemu ba no ono nso pe na adwen se no Teresa ebede na me nso makasa ne ho ebede no no Teresa na kasa kodwo ho na kodwo no nso bede no nso akasa Teresa ho ebise omienu nyina na ye brilliant omienu nyina ni ngoma omienu nyina Dwaben ye kasa ngoma fo a that time no mo bo ngoma but omuni class ba we genuous edina Teresa teacher ni a no maake Lumba kodwo mu skill no ema wande ofa Lumba pipa o maake ya no there boy bo ngoma enti Teresa throw pipa ade ma Lumba say na down for some farmer kodwo say kodwo Teresa say na ni je ope wasem yenka na sa 7 de no mu
and also koyo lumba so ayi Teresa say opewa asem no say me Teresa the obesity ope ma asem eh abaye do weekend ya ne papa de that time Land Cruiser Peugeot 504 ene be fa no eba school mo be fa na so odi nwane ne wo ma me di nwane ble na me de say Teresa be pe ma asem no see e dey hwe na ade be bia boyo ta ho amanfo hu say Teresa ben kojo no na ye ebi mu ya ebi mu sa ase wo ho so still now kojo ampa ba e ma one Teresa be ye one no one Teresa be ye one no a mo edi nkomodi anamo no dwaben na asole bi we fa asole Olumba Charismatic Church Olumba Charismatic Church so ka sa na asole na dwaben so na Olumba se egu ana se me fancy egu se mente o monka bi okay Olumba nti omo bonyu mo school mo no se edru entertainment day ana se Lumba na di entertainment ebe dwabe secondary school Lumba one di entertainment efre du jamfi ebe dwabe secondary school that na dwabe no mo entertainment kojo na be a dwabe entertainment gina o dwabe a kojo wow Charles Kojo Fosu na di entertainment ebe dwabe enti the moment na entertainment ni course no a o mo to nyom na Teresa nso gina chire Olumba na ade ebe na meka se boyo no kakra ta ho dwabe secondary school for na se ade ede na boyo ta ho ade ebe ye de enseda ade ede na boyo ta ho me da se Kojo no Ashanti region SSSS for koshia chorister for koshia culture center Alankojo Chimate papa de sie culture center koshia no dwaben schools no bi hatoto no nyom eduru dwaben so dwaben fo bo omonyom no saa time no South Africa ko bi bevere from freedom fighters ba ko ni bi to mo ba na eduru so mo bo omonyom na no ana South Africa leader no afre Kojo Fosu say who is Charles no say I no say you are Lumba okay it's the word Lumba no South Africa language and now say South Africa kasa chere say be o pabna na say grateful and na say be continuously ade no way no nim de wo ye omuna de sa da well Lumba no e ma Charles Kojo Fosu 1982 ana omede ma Kojo Fosu to omede ma Kojo Fosu no oba school mu Monday no ana oba tea kuo e wo school mu no Lumba brothers any Lumba sister and Teresa bebese e wo dwaben enti omu wie school no that time na Lumba wo dwaben no papa e transfer from Chebio e ba KO 18 wonum asa maternity school bi top e soro KO soro ho no oba bi chim sweet bar na ayi wani mo no Mr. Charles ebe head wo okay o papa obe head wo enti 1983 na Lumba mo KO no ana Teresa bebese eboaboa Lumba o modi dem ni ade that time na enomamunye if se Kojo kura na kasa bi no wose ye wono to amenem to no se amesa o me ato amenem sa nwom no to ma me hwe amesa o me ato amenem Kojo emi ni bi mobo me tintin ya na me nru sudo ma me nya ya nkobe na so oje da metusire ni panwie mi bobrom nti na ya ma yedi ma ya me nwa chichide me ni asrobo ankokodo me meka no bia beka me fisa semba me ni waka mafo da Kojo me dreaming wo ya na me dreaming wo oheni asempe mo boy oso oheni wasempe mo bo de ho kire no wosen yonko nso otaw se ne ho kire no wosen yonko otaw entini nsam keken wosen yonko otaw eno ntini din se ya na so me sle matamfo se dade kane mayo Kojo me dreaming wo oheni asempe mo boy okay Teresa atoto ama wadi awie omu nyina na wie school ne bom omu nyina na wie school ne bom o dwaben yeah na 83 na combine no se Lumba nhia Teresa bebresa ka bo bi chenewe asema make no nya se me na make to Lumba so na say you Kojo Fosu within be 9 months before say Kojo Fosu be top form waka
me na me nim sa asem but na de nse meka wonu atu na num tuo no na me ka che madam fo bi say asem ma me ka kire wo no on say lumba eka na my be granted interview na me say on say asem ma me ka kire wo no on say lumba na wo ka no man aduane de tetere no Teresa lumba every sadi afilia Teresa na de ma no wo de mo Teresa pack mo ngu bag no de abre lumba e okay wo maternity school mo on no de abre o mo sa enti opapa ekọ pension no ko ni nchi e wo chebi ono lumba papa ni krom ne amango ase ana papa free chebi na lumba mun su kro na na mo te so nsu tade so te no ne fen ekọ na it was a lumba free me once busha for ne ko akro dada koto be fro great ekọ great ekọ if say na kro ni sanso no mo den pa se wo ko se woni eden yana se akutwafo mo so omontwe ma akura omontwe ma eti kasa ni mu na Teresa ebo lumba sa na lumba mo ko mo nchi no na amesa nso aprese no me ba kodwo me de ni betu kwan na lumba apre akwantu be 3 times na emfa ana one day Teresa bebe senso no ma meton adwene ewo Central Market eti one day na Teresa ba Central Market aba form amene na kofi ewo boshen ana your friend mine be Mr. Kwabena Bona no frija amayaba ano no so peka akwa ebu akwa eti ogina keti a be bia na ntwinamfo no wo no ayensu obu no amamfo kurachire no motwam na man na hyeche amamfo kurachire no motwam no peka akọ o say that order na a life na air fly wo no ana Teresa duru ona hu se mine gina ona de wa man na si aye pop wa dress gina ono no ana de chine ko si mine Teresa nde ono ne chine ye no e ko si mine so ana ne mine mi enu gina ho eti so ne TV e na obusa Teresa se ufre o so mi firi bo shen ba Teresa mu nchi pa na edujama mankranso edujama ho na ye o mu nchi pa mo so mi firi bo shen e ho na mete ho na mama ne papa nyina ho no se sa no so nya kwantu a obetu no se akwantu de minya mekona mini pa bia me ne wo ho no no wo tra kwantu 3 times na emfa se dadu lumba no ana o se fence no o se fence chas ko jofusu no se sa ana o so wo no so wo su takọ na ana o se ko fa ne bra na Teresa se wate obebo maame amane Teresa ebo maame amane no so na kwadwo de honipa ne na data na make asa no so no na nana ya prince la ofrijo so wo me ano e contractor a oto otumfo opokuale na sabi mi bom ase ne sumale benz no wona je Teresa free lumba nsem aso na stay na Teresa ne lumba ye de onna ware lumba Teresa ya ha yankan sa wa nwale no kura but next ne oba na okunu just obi je lumba ge Teresa enti eyesa na ekwo na no kofa lumba bae no se na mu wosika no se ayemputupuru no so ele sa de a pesika na man bi obonyom a former Kwabena Akwaboa na obonyom no Kwabena ayi Akwaboa ho ne papa okay minim no pa no obonyom no on say Akwaboa na your family name etina ni nwa ba konso de Akwaboa wona na data wakoje passport ewo Nigeria e ma manfo di tukwan ana Mr. Kwabena Bona no e ka che lumba se ni nipa bi wo de Akwaboa na jise wo de nko hu ti ade che no de ba Asaf market na ho na no mo store ana omo ye de oni lumba di nkomo Akwaboa de na ba Bona ho Bona ene de Mr. Akwaboa ana ode omo ye bibia no se de me ko Nigeria na ko mo 2 weeks me ko Nigeria ko je passport wa ide aba ana ko Nigeria nto ko Nigeria no a ko je lumba passport ba no ana no de nkrofobia so ka ho akọ ana obo mu a ode chas ko jo fosu de ko e but ma me ne friend mama e champion na se me se champion no obo lumba sikasem ana lumba de 2 kwan nti lumba nya busuani bia na de 2 kwan e adofo sane Teresa na kofa ofa ne ba Teresa na kofa ofa ba but mama champion ebo musikasem no ya mesa ana okoye ode ko jama abonte so nti bla okọ jama no ye fe bi se asalam ana asem ko di aduru e bi se passport sema na asem krata asem ubedi aba na nsem kakra ti lumba ko pie jama 85
85 no ko no okoto kokofu Henry Kwabena kokofu Bantima former MP ana okoto na champion ana okoto Akosi Asewa ana okoto Kojo Boatin Atrospi omodo omobobo Ankwanoman okoto omu nyina oja ma ho me anidi ma that time Lumba ile friend say Akosi Asewa baby obobo omudin wa Ankwanoma ho no toma me he baby obobo omudin no nyina Yesim boafo no Lumbe minko amasem ni meni oboafo nti medi awrawo akwantiom makodro bi manso akwantifo ye bro kwadwe medidie mo misumi yale dawo ma sasempo tomia okamafo wan no misodwe ma na pamie me bobranso ami hura no enti mi beye ni nso irimi no bi manso se na brabo mu nsem na no de yede de kan enti wokọ ye no mo man baby tonight dabi no mu nyina omu nyina kodi asalam ne bi Akosi Asewa de no bantima wote Fantini Town Liban Fantini Town hona ne yira Akosi Asewa hona no wote ana no na ne sister pani oja ma ho dada ana ne sister ne fa ne ne de koe ti Lumba ne koto no Lumba koto Akosi Asewa won se yese yakopie ba bi nyina Kromia for na se Ghana for nti no basa enije ye de ebem but omo okoto omo asalam won e bantima kokofu mo na champion mo eni ade on sen krata 17 na mka se ye frebi se mikodi aduru ebia bibia si wo mem nti odo ho be sha aban sa kakra ansa na watimi ate ho eti Lumba no ko ye no a okoto omo data no onim omo onim obia ho eti ono no na ne champion no so no ko ha ne dan ewo odigi boro no bi so aya hamburger abontin ni bi amfa odigi ese champion na pm yenu na ne champion na yere ne mama champion na Mrs. Champion Debbie Mrs. Champion the Lumba teacher ewo Dwabe secondary school ana we owahen ns a champion a oflebu akwa ono so wana tonyom no wana ne Lumba boy ya ka kwantum it was say na next koyo that the Lumba koyo Akosi Asewa koyo Lydia Champion koyo Kwakusu Eto koyo Osekwadwo koyo Atrospi ne de na kwantifu anye ewo se kroma bonten so omama ho hinti krofo hyase me ma odin ebi di boga piel ebi di boga krantie boga wayemro boga mehu bi pen me kase medi ano achi akwaso no hye be de asia obi asiko no mo kwadwe mewu aka obi man so dadie motene dwom no wode amanfo din boboboba mo ye okay ye okay pa ye te de worker ye mo free say bia wo ye mfato ho bi na akasa kire mo abrabo ma na ye ne je dwom da bi mfato ho no wo ye mfato ho ano wo ye utu kwan anu ahwe yi utu kwan anu ahwe yi na se woto mam ya kra na no ye careful no ma bi ho sanity mfato ho so ho eti okoa na champion no so no aha ne dan a wote ne ba bi nko na Lumba fi okọ ha no na nyame nchaade na champion te second floor na Lumba kwatra third floor a no mo mpomasa so eti Lumba nam enwum na owo ni muntin da bia o sele na obonwum ye dede na champion so kopi jama ho no no ojon band na oni abrofo ono nko ane black man no na champion nko ane black man no to bla ojon band na hu se Kwadwo ayede abano ahun se ne Ghana ni na aba no ne di nkomo se menua wo ye de no so afena me so me be pie mu ha no ana o se sade a ye hyenwom fanye de emra Ghana na de ho mu na no bi na ewo mi nsumi mu eno mo de boy ya ka akwantuo mu eti enwom no mbon 1986 o ja ma bonte so ba nwom be pie Ghana 88 89 ene be pie Ghana ha ti nwom be pie Ghana na o mo ko ye no ana Lumba 10 no a na champion na so ntimi ma reajas ana o so no ade nyom beba o the first about the Teresa bebe say dey e bai na chese sabri nyina no na ne wure mfi Teresa da bi na ne wure mfi from 82 na ne wure mfi wo jan ko Dwaben nyina ko shia Teresa no mfi be enan ase Teresa kasa e wo
post office once first obenya enkutahodi a ye say ku post office ansa na why communication yi bia na phone bia na telephone no Teresa anyum no ton say o say menyiwa ya medie na menyia yo se mamodia na me yeboni afuo se menyiwa ya medie na menyia yo boni afuo ne me na na se mamodia Teresa bebrese Teresa obebia ni what say o Teresa bebrese Teresa obebia ni what say o de oyema no kai okay it will Lewis no say kan Lewis o say na natia sidie kodwe me o renchi mi yo sensu kompo de mi ha na be ma me mrosa nipa ya de ya osayeye entia na mi bodio me de dwa to me magana man se obi entitu mi kan enko kumase bo hyen kotoko resident omusase wabro ni ba e friend krando ni woyin na semu na musina na se chasisi mi boni dia na krando me da wase o Teresa bebrese Teresa obebia ni what say o se na seda kura na ontumi nkan kire no direct mpo a wo de mo ambate no mo hwehwe no o kumase e say hona no papa e take protocol resident Teresa bebese abebese ne papa din Mr bebese yes what the konadu yi adom ne dia no de wodwa abese kan no sunya fan Teresa nana konadu abebese yeah ntino say musa say wa abro ni be friend konadu ne wo he Teresa say wa abro ni ba ne gina ma ne wedie a ne kura no no ekoko na no fe ntino fan say wa abro ni ba anse lumba wo where the bia o ka say odobroni no de start film Teresa so oba bia o friend odobroni na ira akosia sewa na ira akosia sewa kra no na o friend odobroni ana say e bia ma bia mbekọ ne nhyen se mu ni nkodi nkoma na say odobroni wo ye tuntum krofo odobroni lumba the terms no enti wo mo de nwom ne ba na ne champion o mo ko e na lumba 10 ho ana obo Teresa bebese ene ankwanoma obo sa nwom no ebobo sikasem ebo ohiasem ebo bibijejew yeah 95 94 wan fanima 95 no start ya o sa de nwom ye de e baaye na yale kakra bebo no Ghana famba bi o mabolumba wuto sa ebia na menwia ba won che won for still now for suwe akosa bempoma ne gift yo ebia na me bampo ndidi yo kwakupon edue ebia papa me wa kwantuo mu no mana na obobodi ne nwia ma ene ne ba kwakupon o se ebia papa lumba me wa kwantuo mu no ebia ne na me bu amada nanso kuntuhwani a ni nchia na ekonti no mayele me ho mmia mani abo abrabo no ti wo se na damfo gya ofura Asante Jamase wo se chaskojo fusu menya okwan da nimsi ufa chope na odo mo boss anyum enti egusu edi nkomo abusua nyansapo TV so ni nokre ensema hodo a mementi bi da efa Daddy Lumba ho metie dwom metie ne nwom na de anhyeda mama meye bronisi addicted to ne nwom bebre se misua na mebre ene ne nwom ba ko metimi ada ho be na awotwe ye nokra no first and second verse pen na metimi ato nanso ne nwom no bronisi abe impact nipa bebre afutuo wom awrehuo wom kyese niema bebre nkranhye ene nsem bebre ewom o kan bibi se yade bebo no yenwura mu pi mehwe yade a na wo yade nanso yare n'echi no osa de dwom bai o de dwom bebre bai ebi ne de yan ebi ne yi o se Lumba wo nwom bi a o se o sahene ma e di akwato ene me Lumba bushafo ne ma ene ne yire mu de mfadue due ne amane hu ya kan ka se mi hanom na se Asante me ya no se panyini bi ka se wo sahene e ma e di akwato a ene Charles Kojofosu wo di akwato sa na hu no di nti ameka se Charles Kojofosu wo di akwato no ene se ene ewo no wawuo no wo de ono a no wonsem bebre abobonyom
ama ubie ne nwumwe so a asɛm ɔka wɔ nwum nim no ɛkyerɛ ne wuo no ɛne kyɛ sɛ wonne wɔ mo ɛka sɛ na wonim sɛ wɔbɛwu ɛyɛ adwene me deɛ lumba deɛ sɛ wote lumba nwom ana wote lumba nwom ase a ɔnsa nwom no obi wɔ no ma wotie ne wurɔ sɛ ɛnwom ne bɔ wotie ne wurɔ wɔntwe nkɔ ne mu nkɔ akyire sɛ wotie ɛbɛwe na man na bɔ ahyɛ nwom no me tie nwom a west ne wo mu no me tie bɛ na wo nwom no sɛ na nipa no wɔyɛ de wɔka ne kyɛ sɛ wɔde wo ne wɔn bɛyɛ adwene sɛ na ɔde ne wuo no bɔ dwom na ɔde bɔ nwom ɛne ne yare nyina ɔde bɔ nwom wagye ase ɔde bɔ but saa de wɔ sɛ wɔsan ne media ko atɔ no ɛne lumba te ase a ana lumba ba bɛde ne nsa nifa be anasɛ ne nsa enum bɛgyina ne sɛ me ne lumba ba wo na woyɛ ne bibi a wasuro sɛ ei Charles Kodofo suba na woyɛ ne sei wanhwe woka na waka mpempem anasɛ waka apem Charles Kodofo so wote sɛ asante ukuma apem a apem bɛba woka lumba wo meya no ba apem ene bɛba waka apem de lumba bɔ nwom ma santehene yo te oka re ne bra nwoma so mira ɔbɔ nwom ma no na nyɛ wɔ no nko wɔne Pa Thomas ene bɔ saa nwom na ahemfo kyene ɛno wonim ho asɛm kakra saa nwom na ɔbɔ ma otumfo se to ababio ɔdafo mbɔ mu ase ɔyɛ saa nwom na ɔbɔ ma no ne sɛ na ɔhwɛ de wi a ɔhene bɛtra akonya yesu yi enimonyam ɔde ahyɛ asanteman de wi a osi tre na henie de wi a ɔma amanone anasa ɔman foforɔ so ɛtoaye Ghana ha sɛ ɔmo ba behwɛ sɛ hwan ne ɔte kokɔ so otumfo sie tutu ababio kantankrakyire boakye danko aba no a obi nya sɛ bia nkɔbɛ bi ahene nie na oyi na ye anasɛ wɔhyɛ ne animonyam so what I say ɛhɔ no nim ho to kakra ɛhɔ no nko a ba bia yewura wɔn to kakra na ɛno nte na kabɛzam de wɔsan hene ne yɛ dɛ ɛbɛhyɛm no sɛ wɔhyɛ ɔdɛfo na sɛ wɔhene animonyam no ɛne sɛ wɔsan hene madi ako atɔ wɔsɛ wɔsan hene madi ako atɔ atamfo mu ahyira ɔdɔ kwa ma mo anyame ɔpam sɛ ye jiwani o ɔdɔ ne ma rewo nkumi o ɛma de ɔnte ɔdɔ ase bia enyame simi okwadwofo asue kan wo omu se sika efede no don so yami yo ni pebewa masika kantini so akobia twaso sure sinia eka sika nko a kwadwofo su ti ase den so wo kurade a enkwanti menye entina penfo se wo to ade a tobi da sebo a omreso a odo beko tumfwe nana ose to hono mamhe tumfwe nana ose tutue awon fefo dadodo mu kasa na o maritewa ma homo so na santimata wachi wedi eda di pefe se ebi di dabi achi enfochine ebi di dabi achi na ase Ghana legend for na jomtofo no ebi di dabi achi enen na yabete pa se meka na kakra na abosome kakra lumba ofiri mu no yenyi na wutɔ no a Ghana fo bi bobɔ no nto nkyɛn ansa na wabehunu eti ogina ba bia osemakramo na osemakramo na hunu sen wotin sem bi sa na eba wutirim se ebi aman yi de enche obewu sini amedase me obi a me follow lumba nyompa me bibia lumba me bibia mobile money me bibia lumba me bibia me bibia lumba enti me obi a se na yesi lumba ba hotel we a me nkobi o but me nya obi se lumba buy was lumba buy obepe for me say na ka me kra me pa konya se me nya panyimu bi se obeso me nsa de makwa akɔkyia Charles Kodofo so but menyo bia wo links anko akire lumba minim no mi hu ni da mi hu lumba 2009 Angel FM abro san no ofro akoso si na mi hu na tiko me hu lumba nim say da me hu lumba na TV so all right lumba wodin bi omo se ma kwadwo
no pema ho panin sink obi wu a yenka na kira se we yenka na kira se mbone ye di ne ho nkomo o hwa saa di ma kwadwena na ne fans lumba me da ase no pema no doma enti no se odobroni obi ana osa ensamlane enti no pema onse wo se ye se kwadwofosu da bia me pema enso wo se abre bia obeba na meteme yire nchen ebi onye obi a opiepie edin se be wa manto se lumba tiesi abonten gise bi okoye show enti wono lumba kura no so be record woni nwum bia no ye na najo ni bibia nyumo no chia me kwa me ye wo ye na najo obusa apie tu so be ka chiro kewa obe ka chiro sa akode obe ka chiro ofura mponsa de se bi lumba wo de ba me kura me ka se bia lumba ba panyi ni ofura mponsa ese e friend bi friend che baafo wona so ofura mponsa nsa e de ne koma lumba a ofuli lumba tra se eja ne oba a no oteti lumba amesa akra be ko lumba ho akra na se wanka nchire ofuli mponsa se kwame mabao na fro nwia be mama na se nya na papa mamia untimi nkofe lumba ofoli ne ko bie punu onyane lumba se bia ma me kra ba mam amesa aba na lumba mam no friend antikode enti no se ne first lewis na one na champion no a o hwa lumba to tonyi wo se enene na nsana antikode to me nkrabo wo se mi twa me ni mrafie na me yaka akwantio kojo me kone sai me kwa akwadidie weni madwendwen a ama ka akwantio me nkwankwaji animguase mfatamyo kojo me hu bi pentira ana mani abri na next koyo dadi lumba koyo akosia se wa koyo lidie champion koyo kwakuso to koyo ose kwajo koyo atmosphere ne de na country anye e o se kroma bonten so o mama ho yinti confucius ye me mawodin ebi de boga pio ebi de boga krantie boga wayemro boga mehu bi penyo me kase media no chi akoso no de hyebe de asia obi asukọ no mo kojo me wa ko bi manso dadie owura bobo se oya ka kwantio dadie aw sutani be oya ka kwantio dadie ne ma meto ne nkra ne ma meto ne nkra so wo mahwefie o mahwefie na oya che won hu se da ewo ho utu kwan a ye free se bi a wokọ na akoye krobia ni age enti wo mfie abusua kra ne ade na emumo no so pese o kire se botom nye oba fie kra de no ne maame na wato ne nkra ni bedie eti na ama waka akwantuo wow Allah was abagana Ghana ene de wefise hwenye enye se bi ase bi ni pehunu bi na ewu no eti ususu se ye man state barrier oh meme de sabi menya abusia ni na ase menya abusia panyi but de lumba on unim se senior ye asante memi anam se ye sit belly ana ye pa ye na se ye mpanyinfo mo asante memi anam o metimi age lumba e de asiwa ma ye museum ama enkrofofra amono ne beba bebe mimi susu ye ne se nka yenye na yenye lumba statue ana museum ensuo se Charles Kojofosu ne naso nie ube hu amanfo a se ai Barcelona owu ye omu postu yi Real Madrid postu yi Arsenal postu yi ai UK womo bodwom Mr. King Charles se ai wode ne bo ne nyom ai pempem do me pempem taame wode woto ye wo ebra ko stage ya na adofo aba ne nchen oh boy etiki betime lumba sama obi abehwa ame nya ho sika owadwum bi ya oboy o se odo se wo seketa aya ba mu sesem no ye odo de ye odo broni yi ana akosu asewa eno ya lumba no senior ne nyom no se odo broni ana ase na ira akosu asewa no ontum anyum nyina faako won tonyum nyina faako o sepem o fa ba bia o tonyuma adasa ti amanfo krase ne nsem ne bi baabu a ho ayi nkuranhye baabu a ho a yareho ne baabi nso yakutia de yareho no anase nkuranhye anase akutia no
so obi bo akutia na obetie nwum na kwa ekia no say okura nwum e say ofem aba na papa no wonka asem nyina faako so what I say e say ofem aba meka akutie ya mama kai nse yesi wo de maame bi ana wonwo edin bi bo nwum sese mempai boy enwum no title no mempai boy enwum no title de mempai boy tie mi sufre ma mempai boy no onim o se nsutani ba yetiwa yatiwa but on say enwum lyrics no wonti mejan say yatiwa nti obe pronounce no ama na yo say nsutani ba yetiwa me yefue di mabro papa mempai boni uye bi di masara e ma wo remfiri ho bo me wo fa me ba ye me de ne betu nyame chew sa ya tiwa no na chiri manum ene lumba yele the first wife sabi mpadu as otiska wala kosu asewa do wo Germany no wo Germany obedu ya tiwa no de ne boy no ni nwia kotowa na chiri manum ene akosu asewa lumba e wo fast lumba yele se ne yire panyin ye tiwa no enwia na chiri manum ene akosu asewa ene lumba yele ene wo de ne boss anwum ampa na maame ne ntimi no eboyin me fa say asanteme ye ka say o eboyin wa hoda but maame no so no awo no wa ho no amanfo to ne bedin bebre ese mu wo fia kase isi so ta ho no ma ese fi okwa ka maame no ho me ba woni nkrama na wo fi ho enti lumba anjum to no mempa boyi no na wo de ka asema sere nyame sese de oye ma Sarah ne Hana no onye bi ma ye etiwa nanso amen te ase what you see see am no ka say esi am na bi ko number 70 o nam 70 to 80 oh okay ani oti ono so asem ya ha no oh na wura ho bebre sabi wo front makoko na wura ho bebre o mayimu yabo mekasa yabo firi se yenyina na ewo media no so yabo lumba wuto ache emse ne mprensa so se ne mpre nan no de awi obi ampese ebebo na wuto nanso de di kan a wote se yabo na wuto no ugidi de di kan fancy yabo lumba wuto kura de meka se na misra na usa if lumba almost started bona wuto 93 na misra na me wo me fancy bia premier ache na wote na me te se yabo lumba wuto obete de etoso mienu de didi ho 95 94 from Sabo na wuto ebra obo bibi jijo papa free mu obo bibi jijo papa free mu lumba papa free ma say 24th July bibi sa ye beto awuto no so ye beto awuto bibi jijo no awaka no ena abusia me se lumba ne nwuma ho do bebre ye edi nkomo wa afidie so na so ye de baabi a ye fa free no entina ye duru de dwum bia na mapese eye owuratufo obeto bi anase obeka bibi kakra kire me mansije beto bibi wo ho ede a kire bibi jejo no na yakutia na bibi jejo no ese kamia isase obi ya bibi jejo ede atembi live ana mu hunu sa yakutia nyom wono obi anya beef kojo no wo ye nipa bi a uka asem kire na edi kan asem kas uka asem kire na odidi na tema o ma meyiwa no e wo badwom da entina mka se se baby e toato akoduro ensan beduro a wo didi me matem a wase ma kire obi enipa no won kokko na se ne no kura be mu a nipa no won kokko no e be de no wate se asam ne nanya no kure ono so enkokko no de kwa hinem ekọ sum awo mu abesi awo ma kosi kunchi edibere na oma tiri kure wo na se we ase wo wie enti ono de beyo nwuma ya dey abo tiawo enti no bo ekọ na busia for bla na ope ahini na di opa akoso no ope so di hini omunchi pa na pa akoso okay ekọ na busia na mo akoso a ewo asokware mampon yeah lumba omunchi pa na pa akoso no mne agorafo ne na pa akonya no lumba omunchi ye pa akoso menhunu de woye ekona wo mu hene no ewo ho kona hene ewo pa akoso nti abusia
paako so ɛyɛ asokɔre asɛm na yɛkan Daddy Lumba Charles Kojofosu wo mu nchi pan kasa baabi wo mu di adeɛ ɛhɔ na binom nim sɛ na ahenni bi atɔ a Lumba kɔpere bi a wanya a wɔde bɛbɔ nnwom ne adeɛ mfa hin kosi hin wo mu nchi pa ɛne paako so asɛm a yɛkan enti sɛ ebi a wonim sɛ ɔmo firi nsuta ana nsuta man hin adeɛ ato n'ani sɛ deɛ mekyerɛ mu no a bacho firi nsuta na sabra paako so mie ne ho nkɔm ɔba yɛnto aso me da se bebre sia Charles Kojofosu o ma mene amesa no efise nipa ye beka se hemfa na wonchi firi chiankasa yeah omunchi pa ne paako so apply the paako so ho no munchi firi na omantena ho tambia no mo ye corner great corner insuta district ho no na no mo enam awale de amisa ne maame koye mo ekokodi ho no na drum ne bi Lumba ba senka oba be pre akonya toy Lumba akonya toy ahini toy ema Lumba ba se ko ba be pre bi but oba no amisa ne nua pan ne de mama mponsa amponsa no so no so wo ma wo ho no but so na Lumba ne din na ahete a obi am se Lumba nso oba no o man fa ma no abusa pani no ma amfa akonya na ma Lumba adai na onse no ose fata ebro so se bia mamle bia wo hu bia Kojofosu ye ka sika sem ko ade anko betimi aye nanso no wofa ne ye se enoma bi nti no onko no nsa amra Lumba de tu kwan na wa ma bi mu to sa anyum no kai ose awe ko na busie ade paba fie nti mompa na mo resunsun bo ade pagui kojo na nyamani ya ho misua mo mamisu kojo na nyamani ya ho misua mo mamisu chase na nyamani ya ho shebre ne yedi na adane ntira ene nkam ya busua kokofu me se afi beso se na minsunu mo bibie no ya wa se abusua temeso na se meso sa ibetwa matwene se ade fun bi obi anka me bre bie enti okonkro nyame o ma yenya baby feti ntu emo adoma nyina oprebuo de damu me nyame e kire otumi Jimmy o otamfo nsa bagina makwan ma da ho Jimmy o obu baby wo nwumnim a saa be na sene bibia wo se wiasemo jonsofa akwa na twewura na me kwa me de prayer dami abe yedi na robe na nka toye ma na nka beka ne tia medwedwe aba na mfifi o mabusie okaseli wo motoyi wo se omo temeso ye nika nko wo se omo temeso na sa omo betwa ato atwene manzi je arehuo mu a na ye wo no nti de beka kire busua ne se omo hyeden ye so asem etwa to a pese wo ka Lumba wuoi de akosie nsem de aba de bi wom de bi nim ene de hunso nim nyina bode tofa na yemfiri so menwa me da ase bebre kakra me ka fa ho nyina ne se o sahene madi akoato ye drunsi na na se ye dwomtufo ana ye dwomtufo apanyimfo bi a sabi ebise ye odwomtuni bi e fa na dofo Justin wobaje ya dofo wabonyum bebre nanso wase wate Lumba nyum kra na ne yem ahyehye na ne hu dwene se wo ba be ye de obetime bia na meleso na okọ ebise nipa me di chebi se de Lumba di kai no enti me mesra dofo ne ejamfo se ye nyina ye nye ho abotre na ye panyina na se edrunsi na atuyi ye nya abotre mampanifo no hu di ombeka na ye mpene kra bia kakra metimi aka no pia ya da sepa abusua abrabo a ye boy no se wanhwe ye na wo bo de biara sabi wo bewuo ana wo akire no ensem no aye boburija nanso de obabbo ne yie no ono ene yesu ana so ana se
pepepe ye mu no ye gine tum so ogina brane no kre penifo se de owo din ene ye bo ene yi Ghana wiase afa na ba bia bonyenyen efiri se dombarima bi ya ne din Edi Charles Kwadwofosu oto na nanom nsie do eda no nyansapo ye dwumadi esuo ena ye maamo te ye se Charles Kwadwofosu oto na nanom nsie do enkra ne ba ye no na akoye ye no kore enye no kore duba kompa mu 11:30 na ye nyankra no etina no kore ni ye pese ye hunu mu awura bono mu ntina wo se ye frefre etietie sa ampa asam ne ye no kore ema ye dwumadi ya ne ye koye kore ya no ne wo se ye de ne to nchen na ye no de ye ne kodi nkomo ne di ho nkomo ansa na yetumi atoa ye bibia so enti sabre die yakọ hyeden ene dakena ene yede ma Lumba na busua yede ma ne ma na dofo ene oman mu biara titiru no wa utie ne dwom ne nwom aye bia ma se ka se ye bia dance atum se amamfo emeka da de Lumba ne nwom ho nsem a eye buburija nti mu a mo ne abusua no tempentenkwa musu emanum bi yate se bi kura ye ne ba na se abobo mu fie ebi akọ printing t-shirts ahodo a rest in peace no na etwago ene na nyansapo yenso ye fafidie so aka kira dofo nyina se ye mamu nyina mo hyeden ye ma ne fans nyina nso yakọ ene abusua no so dakena midin dia so na ba Kofi Mensa Abrampa Bronisi in that the Lumba's voice meka kira wo se oba wiase abaye de obetumi obre so na wokọ ebi asona ba Kofi Mensa mete ha nei ebre bi beba mfonyina na video yi a wo hwe wo de beba be ka asem se mfie sei afimpinu ne aduonunum wotena afidie so bra no ne man sije di nkomo ka se ono nso ye ne de me ye mafamu de ne da bi mini ho a se menwuma pa me be ye ne yi ebedi machi ma me ye ne yi nso a mo be kai na maka Nyansapo TV so ne aseda PSN nkoma producers ahodo ne wombo ama adwumade yi ene nkomode to me ba so apia abo adwuma ne sanso na man sije oya kwasi tufo wana kwakutufo nanso man sije de wo mayi mu obia enim no ye beda na sipi so no so je bre man ne yetumi edi enkomo yi ya so ide na won so a wo je bre na hwe me meda wasepa na anu na ne ba won so de say Same o boy Sami Tuga Sami bia ye Tuga Samuel Ayisibu Watin eti o boy Sami yenso ye da wase afei mema bia mo kan ho ma ba bia ba bedi dwuma yi mo boa ye ma nkonya kurati so emu nyina so ye da mo ase se enne mo boa ye ahwefo ye de mo besa ha obo ade ye adom no de ye nkwache ye ne ya ye besa nso ahia nanso me ka kiro se makrawo ye de obetumi bia obre so a na wokọ bakra kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode brensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame